afei abusua a wɔgya n'akyire ɔmokoto ne du akyekyefoɔ nyankopɔn ɔtumi akyekyerɛ abusua no berɛde ama wɔn ɛfie no nyinaa no wɔnhyɛ afohyɛ no dɛ biribiara bɛwie pɛ a wɔn ankasa no pɛ ɛyɛ mmoa yɛde kɔ mmerɛ kyerɛ wɔ bi na yɛhwehwɛ yɛ adwene mu bɔne biara a yɛakyerɛ onyankopɔn ne yɛyɔnko nipa monyɛnya no nyinaa ho ahono na yɛkyerɛ ho bɔne fa kyerɛ moma yɛkɛ bɔne kaa Eulogy a wɔyɛ ahumɔborɔ wɔne anibɔyɛfoɔ nyinaa ani da soɔ ne ahoteefoɔ nyinaa ani deɛ yɛgye di yie sɛ ɔba no ɛwɔ ɛna ɔsan sɔre ba mpa mu bio yɛbɔ mpaeɛ ama yɛnkasa yɛde hyia monika yɛde hyia akuadɔmpo a wɔwu wɔ Christ mu yi ɛsrɛ wɔ da ɛda ɛde akyerɛ no pɛgya no ma obunya sefa wɔ Christ a ɔsɔre yɛ no ani wɔnyam mu ɔno a ɔne wo ne sonsom kronkron nkɔ mu ɛte ase di ne nyame bɛfo a ɛwerɛ a ɛnyɛ biɛ yɛbɛkyɛ ase yɛdi akeka asɛm ahodoɔ
If you don't know from Eulogy, Eulogy TV, there was still a good strength. Yeah, so we are more extra. Eulogy wine and a part of it. And Sampanity, Ebiaduno, a Mwabia Samba, Echo Pebiana, Sia. Now, when Nipa Banu Baban and Imwanyamwa, now Baffour Kyei kind of honor, or better than Imwanyama Yaso, now Bepwapua, Amanaman, and now Bepapa, Womo, Sadio Grand before, Epapa, and Antony Richimo, now in Antony Regina, now the Richard so we can have a come. And no, and obviously, war, the final say, Moa, Ledger, Eshramo, Mombra, Emefa, and India, West Sea, Amamono, a free area safety assembly, na a copy, na woman will be Eddie. She called me, na woman will be every morning. Meye ohoho na mufa me eko mufie na mufra me ntuma we yare na mubehwe me
Meda fiase na mo ba me nkyɛn ɛna enipatrene no ebebua no sɛ Awurade da bɛn na yɛhunu sɛ kɔm de wɔ na yɛma wɔ aduane adanse sukɔmɛne wɔ na yɛma wɔ nsuo no yɛ afei da bɛn na yɛhunu sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ na yɛfa wokɔ fie anaasɛ wodɛ dɛda na yɛfira wo ntoma afei da bɛn na yɛhunu sɛ woyɛ anaasɛ woda afiaseɛ na yɛbaa wo nkyɛn na wɔde ne bɛbu ase wɔn sɛ nokorɛ ne se mo sɛ woayɛ ama me nuanom ketewa mu baako yi moayɛ ama me ɛna wɔbɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ benkum no nso sɛ mo a wɔadome wɔn momfiri ne so ɛnkɔ daa agya a wɔasiesie ama ɔbonsam ɛne n'abɔfoɔ no mu na ɛkɔfie na mo ama me biribi ani sukɔ bɛmeme mo ama me biribi ano meyɛ ɔhɔhoɔ na mo amfa me ankɔ mo fie meda adagya na mo amfa me ntoma meyare ɛna meda afiaseɛ na mo amepɛ me ɛna wɔn nso bɛbu ase Awurade na bɛn na ehunu ho sɛ kɔm bi wɔ anaasɛ sukɔm bi wɔ anaasɛ woyɛ ɔhɔhoɔ anaasɛ woyɛ adagya anaasɛ woyareɛ anaasɛ woyɛ fiase na ɛabɛ so wɔ ɛna wɔbɛba wɔn ho sɛ nokorɛ se mo sɛ moanyɛ ama nketewa no baako yi moanyɛ ama me na wenu fi hɔ akɔda ahowerɛ na edipatene no nso akɔda ɛnfɛ na bi ahyeɛ sɛdeɛ ɔdɛfoɔ no so yɛ ne mu nyinaa ɛhyɛ mpa
yɛ kampapa no aduane ne hia no but ɛbɛ a mɛki no no ɛne aduane ɔwɔ ne hia no na ne hia me ɛne sɛ ɔbɛsere akyerɛ me na me ho babaa no aberɛ a mɛka no no ne aduane ɔwɔ ne hia me na ne hia me ɛne sɛ awayɛ asɛe adwuma asɛe adeɛbɛlotware so ankɔdi nafa mu ado ɛti hyɛ a wɔne aduane aduane ɔwɔ ne hia me na ne hia me sɛ wobɛsɛ de nkura ne ɛso abɛ hyɛ a wɔ no ne fon so ɔfa all my six ɛna ɔka ɛkyerɛ me afei yɛkɔ so mmiɛnsa a ɛpatoɔ ɛnsa abɛ hyɛ a wɔ no ɛnyɛ aduane kɔ ne ɛne hia me na na de hia me ɛne sɛ papa yɛ a wayɛ wo ama wo nyinaa no na mehwɛ sɛ wo so appreciate so bɛka naseɛ ɛnso nkra hyɛ a wɔyɛ na de maa me ɛdi abusuafoɔ saa ɛnsɛfoɔ mmiɛnsa yi apart from aduane no ɔmo ɔyɛ na ebi a ehia yɛ na ne nyinaa no sɛ wɔyɛ papa na ebi ama yɛ nyinaa no wɔyɛ ama yɛ sɛ nkamoa nipa wosere wohyia wɔ na asese ɛbɛ ɛbɛ mu a obi hɔ a ne ho apa no ɛyɛ kasa obi hɔ a ne nan koraa ɔrekasa ne hwere ɔrekasa n'ano ɔrekasa n'ani ɔrekasa wo ebi wɔ n'akyi ɛyɛ asɛntutua yɛbɛrɛ ahyia wɔ na mehwɛ no sɛ ɔbɛsmile wobɛsere na ne ho abaade yɛbɛrɛ ahyia wɔ no robert akowo nyinaa ɔbɛmo abu ma wayɛ asɛeɛ no yɛna mehwɛ firi hɔ sɛ wobɛsɛ na ne yɛbɛrɛ ahyia wɔ na ɛnyɛ bɛrɛ kɔkɔ na papa yɛ amayɛ wɔ no ɛna nso hwɛ so na daa ɛgya mkyafoɔ na ɛnsɛ kakra yi ɛna abiadɔfo wɔsɛ ɛfirifa nyinaa na abiadɔfo deɛ ɛba a nampɔne mehu no bɛyɛ 6 years bi ɛna mehu abiadɔfo neti a ɔkɔ ɛfa so mu ne sɛ na ɔpake ne cars ɛwɔ Kwarteng mission house nti tam bi a ɔbɛba Kwarteng ɔbɛba ɛboma na ɔhwɛ ne kaa ne sɛ wahyia faada so sɛ ma mode no ɛyɛ free na wɔn ni ɔkua deɛ sinsan bi hyɛ na ɛbɛba nkɔmɔ tenten ɛyɛ asɛm ketewa ɛyɛ no ɛyɛ asɛm ketewa ɛyɛ wɔn no yɛ topic politics nko ara yɛka ɛyɛ faada afi nko ara yɛ mafa aba mafa yi ansan yɛ 2024 ɔsi abade mafa yi koraa na 2020 no maa kɔka na bɛyɛ campaign ɛnso yɛ tɔɔ so ɛnan eti afi yɛ 2024 yɛ nea ɛna mɛkɔ eti efi a yɛ ofi a yɛ asa yɛ 2024 yɛ sisi ɔbaa ne hɔ no ɔkɔ pikin ne presidential forms no ɛna ɔbaa ne hɔ no maa mi bɔ mpaeɛ egu so mebɔ mpaeɛ yie a ɛna ɔsi yɛ fada pihu adansi no endorsement ɛna ɔde maa sɔn ntoma mmienu yɛdi adanseɛ ɛde maa no a ɔkɔɔɛ a ɛkɔ paeɛ afei na ɔtwe yɛ nipa pɛrɛpɛ ɛna ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔyamɛrɛ ɛpia eti ɛpia deɛ de na nka mɛde no nipa bi ɛno no mene yɛ kuo no deɛ nanso yɛbɛn wɔ eti oyɛ obi a na ɔyɛ honest na ɔyɛ honest ɔka nokorɛ sɛde ofie no ɛno a bɛka to wotie ɔpɛ politics ɔpɛ ne na yie ɛno nti na na ɔpɛ president ɛbigo sɛde ɔbɛyɛ ade ma no ɔbɛyɛ yie ɔno aba wɔsɛ ɔtoma me a yɛko afo nyinaa bɛyi wɔ mu ɛfi ɔfa no mu sɛde ofie no ɛno ara na ɔka n'asɛm yɛde deɛ ɔyɛ obi a ɔka nokorɛ ɔyɛ obi a ɔwɔ akokyerɛ ɔyɛ obi a ɔwɔ akoturo obi a wɔn anim ma na nso so tuntun saa ɛna wɔyɛ n'ɛkyɛ sɛ nkoko afei nso wɔyɛ kwafoɔ very hard working very industrious ɛwɔ obi so a na obi nya nso ho akɔ
As Sunday is this year in our company and the sea, where we Akua, and the other parents say, the whole year, very 14, no one shall also everybody. It's na 4 year, after kukuban what is come, I'm serious, say from the ball after here. And the candidate is enough from professional and acquired. We said, this is the one that we prepare. Amen. And the rest of it, and now, and young years, and the Sadia to after a young years, very well. Who comes?
any more forward, and that's that's the great and yes, my forever, Brasilia, Mamma, whom we have and now you can call a man. And so it is so more if you say, now, just a bit, and Radin, and in morning, and Mama, Wapumaso, and Waso, my President, Radin, Ampara, a fatality, my grandfather, so. Jesus Christ is so the Aseibu. A gather for from towards the Baffour Kyei. They were sorry for your funeral, and they did that's why I want to sorry and free by who wonderful Korea and Kwa to any kind of motion. A rabbi, well, give from the empire rather than a bride in the year, the Letia Sartiso, and the and Passion. Lay a trust here, a sitting at two and Kada or Solomon, the sanity. And is for our Dom in a Camumo, and to a measure of the Jesus Christ. In Huna and Oja Amai. Ono na answer na ojo no nipe ebi hura no of our pan no das here. Obobo monima na shia for na say wo say. Monina moni we na moni na we ene huna mo ti obi be na. Saranso and a brow will be or fair crew and Moda was you. What the man is here for us say, one say, Munina, Munina Mundi. The way any Moja crew and a one she said for fry, Tim Hodam, the Moja, and a money pregnant, or which she have a problem, Moja way, Namoja Kai. Addition, Mumai and Chidia, I want to say, is massively worthy. In Japan, Yadin Papa, any Hussein crew way air now. The Akai, one who was sorry and Yadawasi. Say, what my fantasy video when you had some war. Yes, there were. Mamu Konkrono and Kenya, Yellow Christ, Huna, and Moja in the war, my back. I was sorry, I put you as you Nian Konkron, Paul Francis, Ya soft John and Joseph, Nia soft for the beautiful, number one person. Wafina ebiadompa wafana fi yasimwe ejapa oni odobana seri wo iti wadabo mama oni nsani usori emunso kayi yanunso a wadeke usori mewu ufo nyamo nama omra wani mo nyame kai yesu se wadaro kuye nyamo ma yen fata seri nyame ni hotini
Nia smartphone from Nia faithful United City. What's our living inquiry in Muchafa? My God, Jesus Christ, so you are assured more God. Brother, let's go. Ye to Muslim and Nagoya Sombia and Ray. Stress and Wadawuma. You make body with the Biara. I'm a Buddha, however, the decision out of here. So, I pray that you are again for Jesus Christ of my Lord. Brother, Jesus Christ. Wona ukachwe wasmafo nse media sumbia mo mia sumbia na mlima mo nti esrewa ndiye bonyechi na fa wadi tu aso no egiye so na sele wara pa no man sanka sumbia le proye wona utia sele ne ebra enyere ebra bia sumbia ele mo nyina entina na nyanya na wi aso Mon frère Yamé Egaman, mon frère Yui Elias Bonnet, et Shraf Aïkawo Mafro, frère Yaman Elias. Christ, mon âme, on est modèle, et puis on comprend et il Lalu sampai di ekor ini, ekor ini. Kalau makan di sana, wajib untuk sampai masalah sih orang itu biasa macam.
Momayo Pai. Everybody, Yankopo. Mobile Jesus Christ. Eddie, who now the Moja and Mary. Say, actually, you find war, you can't do a year to our humanity. That's what I am this year. But you don't fire. When you are setting our purpose of the name, and sharing Christ and crown upon to our sister and I am. Oh, now, just a little, ever in the veterans. Now, if you are more, I'm not sure. I saw the end of the weekend, but Together, so say, we are Krishna, assist the master, the kind of master. Krishna, but we are not so about so. Now, for the rest of the day, every now and then, on time, the other time is not 10 years, and Mahaka, the Mahaka and Hadi. Krishna, and the rest of the master, why are you not?
yang mau saya punya ready to I was wow. Even though it has been a few months, it feels as though we have still doubted the reality of our absence. We find it hard to accept that we won't see you again. Though we knew that this day must come, we were all prepared for how stressful it arrived. The reality that we will not have the essence to care for you as you lovely cared for us as supposed to do. Your absence gives us a miraculous moment and feel. We are proud to call you our mother, a woman whose love for her family knew no bounds. You raised us in the fear of the Lord, imparting wisdom and discipline, and teaching us to respect and cherish every person, regardless of age, social status, or background. Your life was a testament to the values you held, and we will strive to those values forward. You were more than a mother. You were a beacon of kindness and generosity to everyone who knew you, affectionately, known as a nana. You had a truly way of making everyone feel seen and valued. Your selfish nature, your humor, your compliments and your genuine care for others were a hallmarks to our character. You had a remarkable ability to let others feel and make them feel at home. The true measure of a woman is found in the last piece, and you abandon this truth perfectly. The optimism and lack of attachment to material things define who you were. The love you share with us and everyone around you continue to grow with us. Enjoy the legacy is a testament of the couple human you were. Our hearts will forever hold close. More, your spirit will live in our lives until the day our own hearts cease to beat. You will remain with us, cherished and loved. We deeply love and gratitude. Your chemistry. So,
Methodist hymn 975. When the day of joy is done, when the race of life run, Father, send thy word on the rest forevermore. Today, we stand here not just in mourning, but in deep reflection. Together with hearts heavier than words can express, because we are not only saying goodbye to the founder, we are saying a goodbye to a pillar of Ghana Freedom Party, a pillar, a mother whose love, passion for the party runs deeper than anything you can think of. To many, she was just a joker, but to us, she was the heartbeat of Ghana Freedom Party. To many, she was just a voice on radio and TV, but to us, she was a venom, a fire that keeps us moving. Our pillar, the Excellency Ejaromo, whether we live or die, that fire will keep burning in us. Your legacy will never be washed down the drain. You left an indelible ink in Ghana politics, and no one can erase it. We can say with all boldness that you are the second Yas and Tua of Asanteman and Ghana. Your boldness alone is something that can put the Ghana Freedom Party to move forward. You will be remembered as the first female politician who was able to form a political party. Your utmost wish is to become the first female president of Ghana, but heaven knows best, and we cannot ask God why, because our Creator knows what is good for His servants. The righteous Job asks, if someone died, will he live again? And he answered, all the days of my heart service, I will wait for my renewal to come. Job 14:15, NIV Bible. We trust in the Lord that after all your heart service to the Lord and your nation, Mother Ghana, the good Lord will grant you and will reward you to His side. So we meet again. Mommy, and yeah, may the Lord keep you safe. The year.
Okay, I am a man for you. I mean, we come anymore. We come anywhere, James. When is that? Kanya Yesu suba ko kangwan kanwano. Omu du bian mama ye fly. Me ye fly. Me ye fly. Yang kulo sabe to. Otamuno besinu. Wani akotona dia. What do I try to man or shall confirm no the honorable? Yeah, this year now, Maumenya straw and the Bisawe or GDMO and Suba Hogro and this year home, and I was son and where ma and Kwan. Manumeka Hoti for Kuno, Bisawe or GDMO. Oh, Honam Moja Mana Pumodene, Manumetna or GDMO, Wahiman, Bisawe or GDMO. Chitria, Boy, Ewo. My Gideon Chitri and Red, not down quite a leader, so yes, yeah, who was wrong. Odehyie Monte, Aheneba, obedience was sickness was my fire for sporting. The chairman of my Radite Empire, Airport, Amaya this year, Akua Donkor. Emra o tiasie na o pepa so ye wa pede ena mo humo bronchi onam ni nyame som gidie so ne agirifo nyina ye baako eno nti fa odone humo bro agi no beka wa bofo no wa hotefo no enye ho ye de bisade fa Eurade Jesus Christ so ono o tiasie de ne emra eni awie enye ho Sophie, stay the noise. Why is it? Mon façon film na na fa da common pay why. C'est man. Akua. I say we and it's you and Osan. I wish you penny. I wish you penny. Papa. The father that can work. Hey, brother. Me and the German Masako no. And Akua. Udoba
Oba na fufuo omo se home asomdie mu. We free adofo ho. Akua omo nyina se home asomdie mu. Amen. Yo busiafo. Akua Osibia memfa nyamo ene se yesi abusua bia ni honu mu antawantawa enimo ose se modo no a ani mo nyamo a mo betimi ahye no ene se tawantawa adamu nyina mo ntambe yi afiri ho mo behu se nipa won sahwe prekope ene kwere ko ede mo odo emo odo mo na mo nyina Embrade any monina and Muma Makumaso and Cosro Tom for Duman Kupo, Ejano, Obano, any home, Concron, one shy, and any day, and your home. Namia this year, the Medina baby, Mummy cries and Kufias. Hey, Mama di bijawani. Mama di uko. Mama di uko akaomba. Mama di bijawani. Baba yo. Mama di bijawani. Mama di bijawani. Mama di bijawani. What I come in the yame. I come in the yame. I will share with him. What am I going Hey! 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 When I was sending page in a home, I said, is it bring a young girl maybe? Oh God, what's the helmet? But also go feed you and also go feed you. Oh.
do vote. My folks are so quick. Media.
Laud TV. Personal. Laud TV. Lord. Lost it. I said Lord. Laud. That's right. Yeah, Come you're here, man. on my year, friend. Blogger. Blog out for me, blog out for. Blog out for now. Never see me, and I know I was Lord TV. Now you're private. Blog out. I'm a part of it. My main face, my family saying. No problem. I'm buying more children.
Eulogy 5 million. 5 million
Hello.
Hopefully iPhone. What do you have in your bed? How do you like when I be